Radio Papa, Thank you. To me and teach you one. Come on to me and bedan. Yes, yeah, the four. Now me who say you know, you mother mom. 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 Now me who say you know. Yama adishye nyina adwo amamo akwaba efa MR.PAA 93.3 FM so na adishmama sadia munim na mo akasa magye atum na mutin wa danse e akire ye nuanom no jumadie so konwanwa so wato din sa Abrempong Anamom Tuo ebra ana aso no fiada bia ebona nso akopim sa no nwotwe ebebonye de jumadie ebra wo na enano ha brano nyagro yancha wukra yatia simane sa na afia de kwamotwetwe no ade ahyehyɛ so ade amawo esanse sisia no efi na nwotwe enso ekɔ no hey anwudine dwadi so kubi so abɛhyɛ wo se wahu enti enano bomode na tra homa no efa to wonom sanse siya no so ne ma akonya na so do adwenkyerɛ enso ade aba Jumadi Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH Atim kwana na wonu bremu kela abubonua the international bozege man wonu na Jumadi no asine strat so Abrempong ni KOFI mensa metremu ewofia na mesoma toto nioma kama na majemu ade ama okunkuni no na wono so ede nkomotwetwe ni nyina ede abremo apamfo ni bi aka ho no amodom aboa ama yade Abrempong Anamom Tuo no ade abasom wo ye live on Facebook and Odi-Ahenkan 93.3 FM also on YouTube and also ya them live Ahenkan 93.3 FM www.ahenkanfmonline.com and also ya them live at Facebook no share now like now comment na also share na for anya bi atimi ahye 0554 820 910 0554 820 910 eya homa na yedidi dwumadie no sanso na 0201 944 485 twere na fagu wonum yedin komo no hwia afi ne yaba bedi eno so yabeje so adwen kyere de so watimi asua ede afri mo na yetie sima no se dem di kan eka kye one adaje ani eposo na ansa na mesrawo eye general manager apuzo kye se ne wo kan ekodi dwa kakra koye ne o makakra bia na taxi a offer ye no offer no eye se obesi wo digress wo baby offer car no na me confirm stadium o say mobile ya me dase o say ofroka no wo mobile na obesi wo digress na normal no wo eye politin tutum sa aha ti no driver ni kura wutie me no wadaroma normal no betimi dia ban ka fiduam yanom na yetimi enso agina ase da bia wachi no ye de ama kama ti driver ni a unum se taxi bia obi fro car ma me ba kokko kama tutum kama tuntum se kokko ho no ho enti chocolate ofroka no wo eye mobile na obesi wo digress no chese normal car taxi ni mo emomu atimi amfa o number no etibo modern yesrewa na obetimi so afre 0244 878763 0244878763 obetimi enso afre ewo so afei ma yanti ensim onipa ne ye ne no ade ahyemu ewo Abrempong Anamom Tuo eso eye owura yere Felicity Ansong na Ansong eye
ne ho eken ne ho kani anase ne kunu eye member of council of state omo amutu Ghana mampanyin na nado danko akufado efo no mami ne kunu eka ho eno eye owura paa KOFI Ansong enti ene mami no owafutu sem bebre edemaye ne woni Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH achimkwana na onum bremu ena edi asiemu ewa Abrempong Anamom Tuo so no yeti asim ni akwa abayeba afi wo so yebeba wo nkyan na de wasua no wo so wode amaye ne Sadachi meye ni petitu meye me ho bobra pa aye mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie Abrempong Anamom Tuo Abrempong Tuo ye dwumadi a ye de aba ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kwasi no nwoche Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH ani ni petitu ni pa kase a wo mo ye bibi papa gidi abaye titu Abrempong na enu nti wo bia pe o mabrabo mu nsamatie no betwetwe komo ebi ti se mpanimfu a o mabedi o man so pen mrahye bedwafo akuafo ensentwafo akase aso asofo magidi nom abetwetwe nkomo Abrempong Anamom Nyumra no so kosi no nwotwe Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH akwadawe so wahunu ne nsa hohoro nti wane mpanimfo to nsadedie no wono no wotena dwam Abrempong Anamom Tuo yanam sa dwumadi so be hye mebunu nkran ya hye mebunu den se wonyini won ho mo bra papa na dache wobeye nipa akese wobeba abaye Abrempong kai eye Ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumra no so kosi anwumra no 3.3 FM so yendwumadi a yato din se Abrempong Anamom Tuo efiada bia ene yede ebremo dwumadi etimo podi munim dada enu nti ene ninti ne atwetwuro yedoma ba show yi so a omanum nsem omunkranhye onsuehunu abemfa so ede me yahwefo ene yenetiefo yebekọ adamase say radio programs ahodo na do but this is the best radio content in Ghana today, no doubt about that. Live on Ahenkan 93.3 obibebu say enen so hwan na eba we ye hye yendwumadi say oba ba ko pe ene waba yendwumadi so ene ne nyina ye nuaba Nana Amama Brown ye TV presenter or ye actress or ye business. She's all in all about showbiz industry. We another great woman. I know Essen Nana Amama Brown penny or also a penny papa or ye business woman Nyankopan Dom Araka or also Edeno. She is married to a very great man in Ghana or Nebusia Kama. Na mami ben no Odi-Ahenkan mejeje ne ho a me mu ne dia mama okwando say nei ho na beti ne ewa Abrempong Anamom Tuo so ezan say onye media personality nti ebia na ontini din ewo emiamia bebre nenso ono anu kurukura mu no wa bobra pa ene abo pini say isu ehunu ewa abrabom one ye nche ewo Abrempong Anamom Tuo so mami ameka na sem eyamiame mame Madam Felicity Ansong Mommy, mema wakwa baba Ahenkan FM so. Yo, odi medio so. Na pumboko de. Erade adom. Ya honje. Na so Meso me ho ye pa COVID adaro manager ama wo ba metete okakrakra. Ni nyina nso ye. Na mpapa ho ye. Erade adom no so ho ye. Ifie boko adom nti. Da Yesu ase. Because the last time I moved to microphone today, me 1 Monday's day, and I was there my best over piece of when you be choose your kakra brabom. Since then, the microphone today in share beam. Now, you're none of us on where they be. Yedi kan yemu akwa ba eba Ahenkan FM sa da wase so ama ho kwan se unsusi un kakra wo abrabom no woni atifo ebeche ye ka se maame Felicity Ansong bacho obu na ni dimo ona ne hwan maame Felicity Ansong de ahobrasie mu ne meka ne se me oba peni a medi mfie eduesia mienu wonderful 62 years mini mikro ya ware mfie eduasa 34 years mikro ene honorable Pa KOFI Ansong or a member of Council of State. Mama, I had my minchim kakra. Eja, abu man so across my minchim saying part to member of Council of State. I just say for 2 form to Ghana man penny. Ghana man penny for or can nipa Abejoku Abujokua a 2 or man penny F4 or can be.
Nti ya ware ache ya ware ye na ye nkwara akora na medi be ye mfie be se aduenu ensia a ye ware ye ye ware ba ye ya womba adom nti ya womba me ensa ye womba mienu obema baako ye bapeni ye chartered accountant or say pharmacist so and I about to so me so a chartered economist on so ho and I ka chire kura or your bar or no say medical doctor ye na no me no wow there's a had a seven period and me fa and who measure me popo and into how chatted for the doctor for wow my bomb home den wo machine mu pa nyina ye Awurade adomara kwa na de wo nyina bedu ba bia wo modui mama un kase mo de Awurade mpacho wo ye kristoni me ye kristoni pa mapa me ti nyame so mase na mi swakora na medi 9 years ye wo me to Church of Pentecost okay ye wo me papa ene me ma e wo ma edu na me ma 9 ye nyina ye wo ye group Pentecost but what to say me to so nkron me na me 9th born me nkroma okay me akusua nkroma me din no nti me na me to so nkron se ni padu nyina ye wo ye gu Church of Pentecost nti ye de atwa ye fruma ye wo wa na wahase na usua nyame asem nti me di mfie nkron na metimi gina convention ase ka nyame asem amen na me di mfie nkron te no na ye se convention akese na ya platform kese na ye de wagina so na wo ka nyame asem nti me hu nyame na me 9 years na me ka nyame asem nti Church of Pentecost de mu na me wo na se ya de menyi ya me ware ye aware nti e de me abedi Baptist Church sorry nti me sum o Tesano Baptist Church I won cry be a piece of moduma we ya yenje mu ba nche hwa na ye wo e ho nso masom ho fie bebre eni amasom ho nti me Kristo ni mapa amen ye mama Felicity Ansong say oye Kristo ni mapa ye oni to nyame fi the Church of Pentecost our renti enene osom ewo Baptist Church enwo Tesano enkran mountain so afei ene yenkomo twetwe no ye bedu mosuko safe na do afidi ato ha Odi-Ahenkan 93.3 FM the best radio station in the east with the best radio content enumre bia ifiada unya brani adaje na uti yedamase say program no ye wiepe mo amofre edi adanse se no krenie motie radio tietietie ba content we dey munti bi da ye bopie ni ntini ene atwotwo wuro no mabrabo mu nsema ebetima hyew nkran na hyew den no ye de abrew tinanumre anopai awie depend on where you are watching us no ye de ndwumadi ebrew Abrempong Anamom Tuo ma me mpacho obo na ni de mo ye adwuma ben we de ansanse me kire me adwuma me ye mesre obebre na ma chia watiefo tiefo je wo so Ahenkan for me chia mu nyina Ahenkan FM me chia mo achema abo me bapo ene firi ho nti ho na me nso me firi anopa awie anwumre me bia wutie ye me chia mu nyina yeda masen so muntie radio no na mo amode no no mo ye na ye yi a eye ma mo kro ni nyina yeda masen ense da ase na fe me busa se adwuma be na me ma me ye me ankasa de ye ka adwuma ankasa efi se minyi ya me ko school nyina me sua ye de a me a professional caterer but me a chef by profession me a French trained chef nti ye de adwuma ni nua ne no nti sabi me no ti ye wotwa me nipadua ha me kan se duane ne be free maba me nim aduane no ankasa na nsane se me ko school kura no na aduane no wo me mogam okay nti me maame ne me papa hunu free me nkwara abere mu se esese me ko sua aduane no nti me de me ko school a me be wie nyina na me nim se one day me chef na ma no aduane nti me dwuma me ye no ma yes adwuma efitimra na medi be yes fie aduenunum 25 years ena maya abepem sesei baby amenyi aduri ena ye wokọ wanim nso a ese wodwen kwachire ehunu si baby ama shabrabo ya fi
ehena abrabode me bedru okay ena onipa bia emire bia ba bia obe find wo ho no se wo bibi foforo a wo be ya ebe ma wa abrabo no akonanum ye market time obroni se ye ntutu ye nan wo faako emire bia se wo tu dan na wo nante ko wanim kakra kakra enti ma sha se ese me no aduane minyi si minyi a metimi ano aduane ana there be de bie mu na se minyi ni ntimi no aduane a meye eno na no pay se wia na wutia de bia dwen ko wanim onipa bia se wo dwen ko wanim onipa bia wontime nwen enko wanim hu ekwan a wo be hyehye wa brabo no de bia wo be gina faako wo gina faako nso a na chese wadi nkuguo e wa brabo mu enti mra minyi no na me hu se me de niema bi kama adwuma a masua ne ho enti me emadwe se mesua edwadie kakra na me kunu so kirade kakra wo University of Ghana ena me de me ye business enti me hyase kakra se metonton niema kakra me ye restaurant kakra afi me nyi no me bie store kakra sanse mentimi anu aduane a eno de metimi atena fa akwa kire me sanje bisika enti me hyase se mesua se ne ye store adwuma so eka duane ho esa so nyame odi adom akyede bebre adom yen se ne wotie me a unhu odi ahwehwe okay bompa ye ka kire urade se wombie wani no mie waso na hu wadom akyede a odi akyew onipa biara ni wiase a oni adom akyede na onipa biara adom akyede onyame de adom no eye soronko edem soronko kura se wo no de ama wa unkuto wo no de ama wa ye unkuto se unhu ye de a na wo na wonhwehwe ye nti na ama wonhu abrabo na ni so na se wotime to bo asetena ase na wo hwehwe wo nipadua na wadwen mu ene wo ne ye a wo ya ubehu wadom akyede onyame de akyew nti se wonya hu wi a so sa adom akyede no na ye de ye na fa ko wanim benim se me maame yekwa oni de hye na wonkomo twetwe de akodu adom akyede free wadwuma a woyem nti maame wo ye dan na wo wadom akyede se aduane noa mitime sua na mabomu abodin abeye chef ayede wadu babia wadua other business account wadom akyede no wo ye den na wo hu de madom akyede na ma mi hu ye ne se emra ye nkwara e ko school no na ye free bibi home science and then ye de abrofo e kaka say catering home science aduane noa ne kan school ya bisua ye sua ne ka ho upe usua aduane no na ema nko na mema nya enye ma emema sua hwe na udi emema ni bitumi no aduane a oyo ba wa hwe ye hu be ka home science na me beto me maame akua fakma na waka home science na wan kirem se de wu kirem yi ni ame no home science de e ka onipa wa brabo ho onipa bia so yo ba so yo bere ma aduane no a esese ka wa brabo ho isan so come the way suit me no aduane di enu nti unhu se ye man ni mu ni mpanifo hyehye ye na o madwen mu da ho ehu ye se esese ye di aduane no a e ka nkola abrabo ho isan so ntimi no aduane obe de no wa no abi edi na wa no abi ama maame ano abi ama ye papa ye nso de ye mre so ayenyi nkola ye na ye som ye maame no ye na ye prafie ye na ye no aduane ye wo fufuo nti se wa nkosua wo school e kwa be na obefa so a obetimi ano aduane nti ye hyase free school nti wo se syllabus no ye sua ade na da bi wo ho aye se ye ko home science na emra ye sua sa aduane no yi ni ye suakora na nso se aduane bia obinom wo ho se ye be kyeche aduane na omusuro ope bibia enye den no afa ebi anwamu bia no anwa wensu so de mi huma dom akyede ehunu ho efiri ho se ne a wode beba mi bia mitimi ye ade no wani gye aduane no aho na me ne gye aduane no aho nti eno ne adom akyede na onyame de adom ti amanfo osuro ne kye no wo de na wunsuro debi unya dru ya ya chiro tishafo no omani da ho ya ma okwan ma onyi ne ope ya chiro no akopeki ubie mu ana ewom do ukọ no a me de mi nsuro ebi okwa meti wodin ye beyia na ne ebetom so no mafa mi bie mu a se ye den se ye mre odi me no aduane a ho bedwiri nti na obi ne be kama wo hu se aduane the best in the east nti no de mi sakra na mi hunu ye na me papa kura ene me maami enso ehunu ye esan
se enipa edu na bi no aye mpenifo enti me de metena afie kyereye na se me papa ba afie na ya cheche eda ye no aduane a se obi na aduane so pe onka na no so no ehunu se na otwi me ba so masi na no aduane onka na no kra na wahu esan se me obi a me ya de a me ye ni yie enti se wasua hunu se ne ame ne ye ete a ubie maduane so obi hu se me na me ye edanso kra taste ni so de edanso kra me de makoma ne me bibia de bibiara me ye chi ese me ya mana ye yi ache obi ade a wo be ade nti na wo sa akoma ne sa de a wo yo no wo de wakoma ene obibia de akire onye ne shabo bi na umprepra ngum ne yenkoye ne mu ntem etiefu a mu tie me sabri asem a me kan me pacho mama ni na ho na mumye mu asom ne mo koma munye sa asem imfa nhyem okay na mutie beboa mo hwe ewiase se wo ho na wantimi enhu se wo ya de na se wo ya de ni ya untimi ni nkonim wa abrabo mu da sa untimi ni nkonim wa abrabo mu da esanse na me koma ne madwen a kire me ama mahunu se me ya de na me ye ni yi a e ma me nije afenso me ya de me ye ni yi a ensam anipa be ka fa ho ne me ma me ka ye kosua na ye bom nsabrane ye bom nsabrane wo fie na e kire se ade na me ye no ma ye ni yi nipa ni aso enti wo a wo tie me ne fa hye wadwen mu se even se mako kra na wo twia twi wo mako ma ne nya soronko etwen obi biara de a wo betwi na ji ho abodi yakoba se ye pe obi oni mako twia ya frɛ ye be frɛ ye be hwehwɛ wo dodo na ise mfa oni adwuma a wo ye debi ade bia on sabe so be de aye ne preko be ye de aye ne preko na ye ni yie baby ketua bia wo hye na wo adwuma bia wo ye ubi bibia wo ye ne no na hwɛ de ekita wo ha aminua enye sika wo enye hwe sabi ana to me bia utie nipa bi nkomodi a asa o mi wo sika kakra ka me yade ye enye no kure na ti sen kiti bia wo no kiti bia wo no ye na ye ni no ano no eno adi skanda ba woni owo bebre no be ye pe je na ye ni ye woni ne be ye pe na ebe fahin na bem na woni de wo bebre na kwa ye pe ene se me ma sha se duane ne me no na duane a me no ano se na me no a me duane okay obi anu na duane a ono amo a wano amo na nso ye wo mo emokro ya ye ka mo aya no asemi ubetimi anu amo wo kwan bi so ebema wo mo no ano aye sonko sa na me ka no okay ese ubema wade bi a wo ye no aye sonko ewo wabrabo bi a wo bom na waye ni yie eno de hia me pa odi se onipa bi mo mabrabo ye biara ampa ye mo obra e biara o bo brabo papa efi bibi biara efi na hyase ekopem awieye bibi biara wo ye no ye na ye ni yie se wo ye ni yie a enipa beka ama wani age emre nipa nso ka no na ehye nkunan afi wo behu se na wo ye mo me emre na me ko school no se ye free class 1 ye ko class 2 a ye wura ha bon se akonkwara bebre ne ye di agon hu ba bi a obetena hu ne obeye ye wura mu a me hwedin na mape ba bi boko na matena na me nye obi a me ho ya ahometi bebre na nso teacher ni na nto nkopim sa no pa na ye ko school na ye be pon ye so ye class prefect sa na ye de amame ba bia mekọ menem nipa kọ me di omanim kan enipa bi hu bibia na ewo me mu enti se wo a wo tie me de se wo so be hwehwe wa brabo na wahu ni a wo betimi ayaye ni yie na wo yeye ni yie a se nipa pem hia kuto be danso ye be hu ne ayo mu eno ne ma brabo a egusu amego eno ne na brabo a ogusu a obo enye me nwanwa seniku eka bedwaku a omutu the sitting president His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo efo mekire ye papa Owura PAA KOFI Ansong member of the Council of State abedwaku atwetwe romutu o mampanifo no
emu baako ɛho kafo a ne din ɛne owura ayere Mrs Felicity Ansong ɛnene wama yɛ kwan sɛ yɛmɛ no na ɔno nso ne sion kakra abrabɔ mu no ɛbɛhyɛ mmerante no maba wɔn kuran mimitie me maame kasa ɛna mano aka to me yo me nso ɛhyɛ me kuran ɛkyerɛ me sɛ bibi ketewa biara wɔn nsa bɛsoso no ɛnyɛ ne biara yɛ na yɛ ne yie na te wɔn nsa firi ho na no ankasa bɛdi wo ho adanseɛ na duadu abrempɔn anim maame me ba nso bi ma me bisa wo tetene de na mosom emra wo fie wo yɛ aduane ma papa wo yɛ aduane ma maame na wo som wo fie pepa fie ɛyɛ fie dwuma no na wani da sɛ saa ɔsom no ɛdo ba kodu baabi da akye ɛsɛ na madwi mu nhyɛ dɛm yie yɛ deɛ nanso na ketewa biara na menim ne sɛ mehwɛ nneɛma a meyɛ a meyɛ ne yie na nneɛma nsɛm a me maame no ka fa me ho nsɛm a hɔhɔ ɛbɛ fie ka fa me ho no na akyerɛ me se da akyema abrabɔ bɛyɛ wow nti me deɛ mehu sɛ mɛyɛ yie wɔ mmerɛ a meyɛ akɔraa amen ɛnyɛ nnɛ ne manyi ɛna mehu ɛsiane sɛ na me papa osisi Church of Pentecost adan bebree ɛma asɔfoɔ na mesom asɔfoɔ paa nti nipa nyinaa hu me sɛ meyɛ obi a meyɛ somfoɔ meduru fie sese a menyɛ hɔhɔ mɛyɛ adwuma ho bɛdwiri wo wobɛka sɛ menim baabiaa deda wo nti nneɛma na nipa ka abasobɔde ayɛ bɔ me obi yɛ adeɛ ne afrɛ me asɔre yɛ adeɛ ne afrɛ me mpani yɛ adeɛ ne afrɛ me na misua nso mpanifo yɛ adeɛ ne afrɛ me ɛdan mu kora popa kɛkɛ me popa a me de ɛyɛ sononko na ɛnyɛ aduane nko ana odi minim no a odi sɛ ba ho ne die a ahonedie paa mi di me ho ne ye ba ofie kura bibia di adansi ye bi sa me ansa ne abɛhwehwɛ me o me wo ba me ho anɔpɔ awie o ma yɛ ready mi di me ho ne na aboa me wɔ ma ware mu mani ji o di mani je papa he obi a obɛka sɛ obɛsomsom pa obɛba brabɔ pa wani nye no na onye no kwafoɔ me wɔ asomdue ankasa nyame adom nti me wɔ asomdue na ma memfa bibi kakra enka emre a meyɛ madwen sɛ menyi a medi edwa no enema bi a mede ka ma brabɔ ho a aboa me a ɛsɛ sɛ obi a wotie me wonni bi nefa ɛka wɔ abrabɔ ho no okay ɛne no kredie odi sɛ wo bɔ bra yɛ no kwafoɔ ɛno na di kan udi no kredie a 93.3 FM the best in the so nyame o hyase so hyira wo na odi ahobrase ka ho a awurade nipa bɛdɔ wa ma na yɛ fɛ amen me die wo interview ya o ye me nkwadwen ho ansa na wo bisa masɛm a me ye alo nea ɛwɔ me mu ni minimum deda me ma na gu ha na wo mu tie mi a me nsuro ma sɔrefo na etie mi a me nsuro e de kyerɛ sɛ wo na wo nya de pa wo ka sɛm a no hwɛ benkum na wo hwɛ nifa me ka sɛm wa kokoduro na anigye so e de kyerɛ sɛ me aka sɛm nim ne ɛwɔ me mu di no kura wo wadwuma mu ende nipa ayɛ ni brifo bebre wa brabom obi pɛsi woduru baabi nnɛ wɔ mra onyi nru hɔ yɛnyɛ ne saa odi yɛnyɛ ne saa o me pam ncho atiefo yɛ mmɔbra saa abrabɔ yɛ de to fom bɔkɔ hwɛ mama me ka masɛm bi saa asɛm yi me denti ya me ne nkrɔfo odi nkɔma na me ka so ahu yɛ nyame a yɛsom ne odi oyo nyame no kwafo a owo tumi mutumi bibi biara ni ho awurade ntimi nyɛ nanso odi yɛ ma sɛm na me ka no yɛ wo no hwɛ awɔde ne bibi ayɛ owo a wa ma oba na nante anka no owo tumi wonum de sɛ wowo nepe na obɛ nante nanso nyame de awɔ toto abrabɔ ho nti etiefo mu tie mi ame so nyame ɔde awɔ etoto onipa wa brabɔ ɛho ɔse ɔba wo ɔba ne da hɔ abosome kakra tena ase wokɔ wanim no wia wokɔ wanim no gyina hɔ afei tutu nanante asana na gifo mo wotuka saa de we nyankopɔn nya yesu ni ɛno na ɔde toto ya brabo ho sɛ woni pebia wo se wo de wo na hɔ ya wo nso mpɛsɛ wo bɛda hɔ ɛnɛ nko an ya wo me pɛsɛ me sɔre me nante tumika wo bɛhwe ase wo se ntutu a na wapira afɔ obi sere wo ntimi nsere abrabɔ na no me nua no adɔfo enemu tie ahenka FM asɛm kɛseɛ na me ka kyerɛ mo
fa wabrabo toto awo ho sen na wo bo wabrabo fa wato bo abrabo mu ana se woto bo abrabo mu a wonye sisifo woto bo abrabo mu ankobo kro no woto ho abrabo mu ankoji eduro woto ho abrabo mu to bo ase a onkonkodi obi ewu e de kire se wa hihya abrabo ne se wo de atonto abo ase be hya ase afiri baabi e de akoduru baabi santo bo ase nti won hwe ase da menu ya wutie me se wo be di nkonim te se ne me di nkonim yi eye me ya ne eye kan nya TV so nti wo hunu me na se wo hunu me odidi me nti ne na ode me aba amanfo he Facebook live tin so be hu live na wo hwe mabra bo amabo ene se ne ma ye me ne ma ekwan amafa so atete me mma ekwan am de som mi kunu te se bia kwara a wote obi nchen a me ka hoahoa me ho mi kunu ka hoahoa ne ho a odi bibia ne ho a kire se wo bobra ensi wo yeda ma wo kase mu na wo kase wo mu frase na wo som ofi na wo ye aduane no na ye bodi mpa akwade do ye ade se no na wo ye osonfo se obi abranti ababawa na otie a na wo nkurunkumankuma bi mu a ne suma osom ne nsem a ye ka fa nipa no eno so ti mani di oh yes odi esom bia ni ho eni akatua pa esom biara wa akatua pa he ukotena obi nchen kodi house help usum ye obi nya akatua pa ukọ prapra obi fie so ye security usum ye obi nya akatua pa ukọ baabi na obi di na de hye on sasade yi be pese wo hwe so mame wo hwe so na hwe so yi a ye so mpa ne bi ubenya akatua pa sebi enye ye maame ne ye papa no kwan ya ho bi kwan man yakwe me kai se som asem a wo de ba ye me twi wa komachi me be ware no na asabi me maame ne me papa na wo mo ediye pa enso no mo nko school da me so na me hwi akwara na me ho ye fe ne de manyi oh na me ya baba wa kama na maame ti ade o ti gwa o ti baba wa yo 62 years na agofa ni se ne cha de o ti bi nsi ogwa ho kwa fa che me ba oh di adun biara kwa amen so ahu enti eye kakra enti wo hwe esum a me ko sum ye na me sum de chese obi a me maame nko school da me papa nko school da e wo mo se omo ebo omo brade nanso na edipa eko school na omo abrabo ye me fe enti me sum ye pa ti me be ware no na esese me di obere ma obe ware me ekochi ya me papa ne me maame me tra se me dwindin me se ye kurase na me firi na mi frɛ kurase na awurade ay madom ne be ko ware krachi ni a na sata mo teaching assistant wo Lagos wow na me frɛ kurase ton no de otetema ekuro be ase no na me tin kokko okay ena ukun abeware nso ebeware me tetema osa ye teaching assistant wo Lagos so kan siapon kese me ma hoda wodi uzungo ko na jatia me ti bo me bra kakra na menyo obi no nyamfo se ebeware me hey eh na mde na ekọ me de kra makoka kire ne se me papa ne me maame nko school da eh enti me dwen ho din me si yo me de ne bekọ me maame a me kotena ne nchen ma ne tete me no esom no ase no no na makobo na mane ese owura ye behunu me o se o be ware me afi efutu o de be mama me fi ho a makobo me maame nso ene me papa mane ye ko ye na me maame hwe mi kunu ya me den ware ne ne am den akọ anim na o hwe manim ni kunu ono nso ni kunu te ho na me bo mama na ye wie o kan tell say abrante wanya yere pa o se wanya yere pa na mi so 26 years o se wanya yere pa o se wo yiri ebesi mu yie amen o hia mu bi da mu be di de kopim se mu bewu maame no ene oni ho na a friend Mrs. NSC na YEBOAH asem o kan kire mi kunu no o se wo yire no na edi kan oyo ba papa wo yire ne to so mienu oyo osomfo osom nipa obu nipa na odo nipa na onyame suro nso ewo ni mu at age 26 at age 26 no be ehun say nyame suro wo mi mu and then so do mu de yesli queen ai oka asem no na mi kunu te ono abobọ ne nsem ye no agu ne bo oh eno tie ni nyina o se ebesi na brabo ebesi ni yie san mi nti
Eye o maame na o kotra ne nche. Ni ametra ne nche ne no mu asem no. Ah me de obere ma obeware me ne. Me de ne matra ne nche ache. Enti me hu ne se me maame no no. Enti me de me kunu kwakire na mo no so hu sese ni matena ni papa nchen. Asem o ka kire ne no odi nanum asem abamu ama na bro so. Ampa. Ene hwehia me ni me kunu. Oh. O se ye so mpanti ye be ye so yire no ye de yofo. Enti be sim yie. Onyame adom esi ye yie. Amen. Enti me kan se so som mu wakatua odi emu wakatua pa. Aware kra ye som wansom a wonya katua. Aware emu kra ye som. Yesum yes odi. Yesum aware emu. Se wo ware a se utimi bre wo ho ase na osum wo kunu. Enti wo ni ho pe no wa ye handicap. No wa feel. Kasuma su ho an kasuma mu yem. Oh, wo ko baabi, wo tutu wani ti ese merima kotinje wo ye de osum be ma te se den a wo ye den a wo be ha. Oh, ye wo obi onye na onye de. Nanso bi okra na onye nanso som ne sompa. Obehunu okọ baabi o hwede o se na obra we de me yire bobra papa eche we. No dibika na obe ne bi. Osompa ebi no me mete ya bi som mi kunu ti sakwara. Je wa amfrɛ me na me gina ho bebe nyame di wadu nyina ne odi me dru nya ne odi me no aduane me siesie me dam me siesie me fie se wan hunu ya wontimi nkyire obi da odi sabi se wo obi a wo ye ni ha na mpade yo so bra be kɔ nanim na wonya sabi obi a ne nsɛm obi ware kora wonim ye obɛ den no kɔfo obi kora wa kyerɛ ne ye esese wankasa hunu ye ɛna obra ye bo ye wɔ ne ma esese openi wo a wo ye ene ye won ne ma esa boafo eye de boa nti se wo ye pani no de opeti bibi obi ye de boa ope woni onyam no asa odi me de me mama ne onyam nsan ene me de sisi ye enso 93.3 me so mo ma sorry me so mo me store me so mo me fie me nkora akwa me ne o mute enye de bia no bi be som me so me so mo da bi o wa o mo ya de yo a obehwe me gina kitchen me yeduane sanse o mo aye busy ya de ma tete o mo aduane akọ no na me de ama no mo di no mo ne age na wanya komapa na wabɔ mpae ama no akanse mpafa wo ho na wonya be na o hyira wo nti abrabo papa de odi oba ebeboa wo nti ye bobre ya ye koye ne me mama ye abrabo pa me ma me Felicity Ansong me gidi pa se ye makwan a radio presenters obekaye nyina agu form woni mu kasa akukudrom ne kasa hyenkuran eno no adi kankan no woni mu abrabo a wabɔ woni mu na komam woni mu ni trim ti okasa wo nsuro akire na abrabo mu nsem eno ne ye che konfa so osome eni baabi atwedi Abrempong Kwame edina bedu ade me do kan se osi nyame adom o na somdwe na nse nkosha baba so nkobɔ no watramakwa o ye ni biara kanye se enei odi adanse no hye nyame din enonyam ne nse mo kan so tasum takoma so se osom ahobrase de wo yo bia na yire ho ye na ye ni ye preko na na di ye die ni nkoso ebeba afemi bebo wuro no makodip kakra ma minim se me amenim de minim se wadwuma e won kan hanye nkwala adwuma obi adwuma kese a wafa fufura wo nya eye bi omonsa ekoma no aside wadwuma as a caterer and a great chef no wabie bi enwuma amanfo eye bi wuyi wadoma che de ye aduane no hu ni ntem na ye hu adwuma na pa hu ni medie da wo graduate a wo ye program of ya me baby ami di mani be hu nuane a wa ya ye sankwan ofi a ese di asade odo ebo odom aside that no wa bi adwuma e ba ne sen na wotimi bi adwuma manage etimesi abronsan kese won krenko finfi afa amanfo ma o me adwuma ne bi di eno ane masem edikan amaka no ese onipa bi adwen kɔ wanim okay emra me no anuane no na ye kwafu de me papa o ka asem bi kire o se kwani babia obewo no no wa moamoa ne nsamienu kwani babia obi a wo ye kwani ye wo awamoa nsamienu o store safo ahye baako that's right na o capital o dwetire ehye baako na bere no waku enti wa kansa asem di ahye ya adwum enti no ne mbema ye hu ne se wo papa se wo ye kwani ba de a ye wo wa o dwetire hye onsem o store safo ahye onsem na kire se dwuma bia wo be ye bia no e de wo be kwa kosi dwadi emu na de wo beduru
enti mra me no anuane ne nyina na sa asem ne wo madwen mu se okay esese da achi bia metimi bia enwuma esan se me store safo na hye me nsam sam dada ena me sika nso hye me nsam na da ben na mebie no nso me no aduane mano a ekomanim me bebie me store ne nso na me de me dwetire ne nso ahyase wo na me hyase free se mra na me kunu nso ye kwawni nti ono nso safo ahyehye ne nsam mo enti na okotra brochire kolecha kakra na me de me wogana ha na me di me dwa enti obeba do na me ne dwen ho se ofi ya ye kwafo edie ye mie store na wo kira de kira wo ba kokora esese wo be ye wadwuma enti ma me de minim business ne mo de da enti ma me hye kwawni ba me hye me de na se na wo nso so fa wonim die a wo no be time achi na ye nyi ko no ye dwadie na ye kwafo ye de atwa ifuruma no ye mfe no ye adwuma enti ye ko start wa so kan enti ono de no onim business mu na me de minim business mu so na me nim spare parts mu enti me sha ase me sua kakra ono no kodi kan sua de baaye na me boa na me wo bibi wo mi mu a se fa se me ne onipa hia na me ne wo bedi nkomo na me market me ne ma kire de ya dum bi a onyame de dum me kwa okay mitime kire me ne mamu ma etodwadifo asum enti na me kunu de ne de ane se okọ UK kofa ne maba okọ Lagos kofa ne maba okọ China kofa ne maba me de me ntu kwan me da me ti store na no na me ti sika ne so enti wo to ade a me na me kire wo sade no ye ton ne sei e bo se na de be ma me ne ma na ye papa se na tie na ma kire wo na fei me say sua na me kan say se wo sua ade a odi be ha wo me say na me ton spare parts oba oto ano de akofitam ni ahye enti ka ho de nso na metimi asua wo mra me ton spare parts na me kungu so kokwa so okoba na masua contact set hye na masua wiper hye wiper de hye kan ni mu de hye kan so to na epopa ni mu ma we oba besia makosua mako fitani ho no wa kire adwen na me ka so wo ho a bibia adwen ko wani mu no eno no me frɛ aduane no am me nton spare parts enhwe sese misua me ntimi nyi sika ho kwa to bi beto kwa no sese ma na wa hye me spare parts na ye soronko sa na me de metie me nua wutie me ma wa bra bonye soronko makosua hye na mo musua na ye ma mi no pe me de me hye contact set na me hye wiper o contact set ne kra me beto me drive na obi car sei mitimi si twitwiri animu ma san de ahye oboso anaje so una okro no me na okro enti se akrachifo e ba beta de me ho na ma ton contact setting so e servicing part say e na marketing ya eno na ma ka akoko ntentem ma o hawo enye engine asem na wato contact set na wie na so de kofitam na okotua ne ka na wo hyema wato wiper wie na so de kofitam na okohyema wa no ba be si am store na nimu a no abie bonnet so minimum bonnet nso bie se minimum ka ubie ya na mayi dada no me screw ha ne ha ugira ngo me kire wa mo hu se minimum hye me yi ni nyina na me de we ato negative and positive me de ato so na me de wo ya na hyehyem na ma screw ama oboso pa na okro me nyi sika odi ogutia ma fita ni nyina wa fa ne kwa ti wo ha ni hin ko beba odi me se me ton ade na fediums onyame wo de osu be hira da wa hira me ama na boro so amen na nsane se onyame betimi hira wo na eso bo ho modin o aja kentro wo ntimi nsore to me be betena prayer camp sa o mpade yo emire sese wo koye adwuma bo obra ma obra no ye yie no na wo de te ho bible no onyame asem ankasa se nsa enya adwuma no enidi adenti na mfa nsane nkoye adwuma na sor mredru so a wakọ na wo te prayer camp fitian no pa kopema na adwo mimi ye Kristo ni na prayer nkopem anwumre ubo mpa no nyame tie ahe na otie nafa odwuma sira ofa na wo ye nim uni hweye ekwan be na onfa so njira wo ya na ma menka we mfam kakra se tom ne bia na obi se ene menye sika ebia se de menye sika ne yesu na wo ni sika hwehwe adwuma bi ye se wa ya adwuma ma ban o saban tua meka madwuma na chetua meka dia enipa no be adwen na we de wo nya adwuma so se wi ase ayeden na aban ne kra etu obi ka obeba betua o ka na there be so nya adwuma
to be den we tia oka be den we tia oka nti me ka mana kosi se wa anya adwuma wonya katua papa bia na emom adwuma nso a wo ye no na wo de star art you see art teaching is art and science art and science ekire say the art in it no and say one no aduane awie na wo de uje ne nto se toto so amana yakona kono aduane na anye de and the science no and say obema balanced diet obema aduane onipa edi no ningu na furu mo na emom odi no anya hoden e woni nipadua emu saa na ye catering na tie and me de mafa saa catering na art and science no e de aba be kama brabo ho say my life is art and science intimate spare parts me art na wo ho me science na e wo ho enu nti ota me shama me usika na me kwa na ma hye jacket agu matare so na isanse me ya baba wa onyame adom me ho nsu twanti se ugina ho na wo hwe me na me hye wade ni wie na akrachefo ehwe so dinka wote ho anope wa branti abe na ma hye wo ka ya ma samre so wote me store mu akonwa so amframa e bofa wo na nyusika udi wo he wade se wo beba ma beto enti ye ko mu ne ye nchen so ye di wo mani me kunkura be di chen man hwe ni wo abeden ne de ama mikro wogidi obi museme oba odi ade hye me nsa hwe so ya transport ba akun ni age mienu ya age mi nsa enum ne esi ye dan ye sisi adan bebre ni nyina me na hwe sika so enne nipa bi wo ho ade ne tena okura adwuma okra no abone ka enti ni nyina ne nokre na me ka no wa anyo no kwafo a ye de wo ye hwe ya enye yie enti obema bi okro mpese ni kun na yire behunu ne oye e de kire se mame ne doso mafa ne doso ontime nya botre enya odo nye no kwafo mfa moani kunu ese na bra bo beko nanim metisika ho saa bepem nde yenyi chop money mama me kunu say why you chop money na emom sika no saa na ehya ase no ebedu upe 100 Ghana cedi dia 100 Ghana cedi dia bisame na emom enu 100 dia utimi yi bi de ye na apeso wo ye ni nyina ye gidi owo nka wonya ne kwafo anko odi na wonya no kwafo de no be ma okwan sika ho de fanfa bom yidi na o say ewu be 100 de bisa wa misa ne so e na nso me bisa amen na nso no nso ntine ehia me kura amenye me ni dwa amenye sika me mfa bi nya hwe eno ana aboa mi kura me sika na no aboa a ene yenya akrache ne maba wa mienu suko any school hwe na fomo yetimi ahwe ye ma de ababeduru ne ama ye ma ye di ye wow ai na ware mi nso me di ye ni nyina ye nokre hwe nka ho biem ene ahobrase obuo ene odo bu nipa do nipa no kwafo bre ho ase asan bu nipa do nipa bre ho ase ne no kwafo secret na me maame e de ato anim e wo ahenkan 93.3 FM ti se me gina video so na me ka cho se enei Ghana ha upe the best radio content a e ya Abrempong Anamom Tuo a ubegimi edi ko sade we nka ubekọ school na ubekọ for consultation eni a chechiro abrabomu ehintasem a wunya ebeboa no adiye enso hwe me maame Felicity Ansong odi acha ye kwa wanye taku wanye sempo a de na so odin a ontie ndie obebra che and they no doubt about that but so obeti no watu so anamo no ahye bibia se a me nso me gina Yesu Kristo di me hye obo se ebesi wiye sanse maame nkomodie mu nyana aban sem bia mayo ono afini pem asom adi nukure aye adwumadene ama nwumma da ho me nana ko ndikura wose mawia mo abrabom mawia emo obi abrabom mu se esum adwo ni tim se mame nye sharp mame miti no we de ba me amni agba na mame nwia no o di mawia sa unko wani mu da na de wo wia no onyame guso e hira no nti bunipa do nipa so nipa na do o mind so ka ho na kakra you shall get your destination engomo no yentwae enje yebetwa na enso mame nsanko mame obiem ma semiti wase a na enso abrabo no asasere nyina ye self employment wana ye wade ene Ghana mrancher mabawa obi ase school no beko segma no besua wiu na osugu aban so aban mamadwuma wo wo ye example me no nanti minimara unka maminte da
so wakoya aban adwuma bi anase bi etesa ana wo yakwa ni nti na amanga sa motime employment ho na esi mu ye no Odi me de menya aban adwuma na esi mu ye na nso so wo ya aban adwuma etimi si uye okay na wanye nso etimi si uye onyame wo na kwan de ma wo nipa bia nokre yebo nipa bi se on be ya aban adwuma oni obi ho betimi atena aban adwuma mu de akọ pension enso besi niye ampa obi nso betimi atena business mu enso enye yie ma no nti no de mfolo se je se aban ma wadwuma nko na obra ebesi wuye enye no koreda enna kitikiti bi ne kra wo no nso no wobetimi aye amana yeye onipa bi obi obeka simi ni sika meye den na me nso metimi abobra aye yeye sika de mbamu kra odi sika samo ma ye bra ye boyimu sika ni timi pia kitikiti hwe eto bibi amamenka wasemi na woni sika na opese wo ye bibi na nso obra bi na obo obi nim se wo ye no kwafo ni ntine eno na ebe mamoa bi be fi baabi ebeba onipa bi ni ho anka untimi nyamoa mfiri baabi na nso yesu ma bi ne ye bra bi a ya bonti asisi akwan bi ama ye ntimi nya emoa mfiri baabi nti de bi ese etra ho se je aban kwa na behwe yansa na ye emra me ne mi kunu ye adwuma ya ton spare pass enim na ye se onipa bi ese odwen ko wanim no yehu spare pass no home second hand cars nkwa na wo ye man no na dozo na ka amono no enipa kakra bi na timito enti na ye ton ade but ye dwen ye ko ye nim no na ye dwen akwachiri sei no ye bie nwuma kese a enwuma yefo ne toto ka amono ema wo adwuma yefo etete de kakra ka amono nso so woto odi enfie bebre na ade ense wo ho enti se ya anwe anko ye nim ehunu spare pass ya anhwanse san ye dwuma mu kakra na ya mfa dwuma bi amata anka ho adaache ye beka kire enye spare pass na nyire nye wo eye na nso ye spare pass a dwene ma bi a ne a ka amono ye ba no nso de beka ho na wakodi ka amono fo no nso achi na watimi ama wadwuma na akosoro enti ye sha ase kakra se ne ye hwehwe dwuma foforo bi nsan me bata spare pass na wo na se koba se duru mi bi ne ka amono na dooso na ye nto spare pass na ye ni hwe ha nso e ho nso be boaye ni nyina ye se ye dwen kwa ye nim te dwen kwa ye nim de me ka se maka e ho hia pa enti ye adwen se me mekwa ye hardware aka ho mi kunu nso ya ye adwuma abobra na ma ye bra na yakoye nim ye ntimi nye tonaton buying and selling pe into no so call into corporate into wanyi into okonwuma ye di nipa ka ho na ye ne kese me de me oba metena buying and selling nim isanse buying and selling ade bi wo enye kra ade ba kra wo in the east Yeboah ni kunu ne kan so de me beko na no so na ye dan se sanse ye hu se onipa bi ebobra na bra na ade a ohwehwe nyina ne se obinya ba bi ode ne ti ebeto enti se saade a esanse oni ba bi kra ode ti beto obi a on toka oni dan on toka ampa enti yen hwehwe dan sie nso eho enema me kru de to manimu no na me de enka mempe esanse ma hyehye konta set ne wiper ma bre ne ma adwuma ye enti afi na me padwuma ye fata ma enti me am sa enka se ne me ya baba wa me ho ofese me ti boutique ano a me fata me enti me ka kire me kru se kofi se ye jai spare pass dia me de me ye boutique eno na me pe me home kakra na me home kakra adwuma na me fe na me kru se hwe ono so wasua na yire hunu ne ma e wo na yirim na modern boni ni sinto o kan pa o se da me kan o se da bi boutique de me ma onye o pentare o di me pentare ye fresh so wo ventu pe de fe me pentare o di na obi a me pentare me nye boutique kura na me pentare tontare na me amakwa ye na obe shefa na boka odi enti me pro ka chem se da bi ntare de me ma onton we boka ene me chiri base ko ye hardware eye ene si yo mate hardware ne so minim ho hwe me ye den ye de me kotena mu nchense na na menu ano oton akabot ono na no oton nchense wo how many pa akabot yes ono no de ne store ma me na me kotena mu nchense pe ade ba ko pe ene me de kotena arena kantamanto
ɛna me kunu maame ska 5,000 Ghana cedi dwetre de maame no me ka besisi obi a wo se gise wanya sika nko ansa na obebo bra no obra me ni me kunu abo nyina o maame 500 Ghana cedi titi sika 5 million ɛna me de betena ho ɛna obi ama me neema no kredie na san ba mu o neema ode maame man fa sika ankoje me ton pe me de na de ama no me ton na me de na de ama no da bi o kwade aton ntem o maame na otwe mienu anso na me dimirika na me de ko afedi ode neema ema me de na me ti ho neema no me store na eye ma enso ya de baako na me dwen ko manim enti me beton ade baako pe o mo ba no mo ton chensen na no mo bisam ze pe da do ye de bebom ye pe felt na me chiro enti me bibia ye beba be bisam no minim hardware mu enti me de ane se me chiro enti anwumna me ba fia na ma betena se ma bebu madwuma no ho nkonta bu adwuma ho nkonta minua abrabo we mu ho nkonta no wanwe a enye yie ma wo na me bu nkonta na ma hwe se ne ma me chiro ye na ade baako bi na wo mu a ma chiro ne be ye se 5 ma chiro bi 10 ma chiro bi 2 ma chiro bi 1 na me boaboa na ye bisa me ne dodo ano na ma ko chinchin ne bisa ehe ne eton no na ebinu mo mboa me ye nkyere me ebinu ho e se free takora de so na hye ye kyere enso ye nkyere me enso me pre ana me hu so ahu e na me de we aka ho na me de we aka ho odi enipa na me ne omo eye adwuma me koto omo adwuma mu a me ko bisa ba bia ene ma no me pe bia to minim omo se o ye watakora de boso me nsia bi omo de omo ka beba na wato bi nti twen no na e wo me dan echi pe na minim kwan ene sankrofo ni nyina atade efiri me nchen me kotena wa wo kosua ade me me kosua ade ene mu twa wo tade wo omo to firi me ho na me store no na emu ye 10 by 12 ketwa na as a single room na me tim ton me nema odi wo wa nwen a wabra bo be den ama wo enye yie da me call ho no na me hu se tudu nkoa ne kutu nema firi na eye arena ne aboso kan ho no ne de retailing market enti say retailing market dia adan na me nsumi ntu nema wo ho o mu nyina firi ho na kotudu obi ntu ene metu edo na me kan se me dam soronko me ba be chen wo no ade a mo de mo se mo de mo be retailing me de me se me ye wholesale ba akofo enti me de ba akofo me tu afa de me tu odi omo nkotudu bie me se sade no wo nchen ha ya obi be gira storm kra na oto anu abewura mo abeji akoton ene omo amekoto wo mo wo ho nyina me na mekotwa ato me di omanim adum ninti ene mesisi edan ya kese be bro ma sa abonsan na esi eye arena hoyi no uko han ya na ewa ode ma ko han odi no kure ne wo ye nipa papa enipa ne nyina mekoto 500 Ghana dwetri no na de akodisa no o ma mekoto no me nipa papa ne me kasa ne me ne me bia me yeboa nipa nti me wo ho a ne enuanom nkrafo na be chese ma ya asasi e pese ye de ma obi nti koka ho asem koje na nipa ti ho mfie bebre ne ti wo yanka nchiro bia da yanka nchiro bia na makoje o ma ho bibi wo be mo me nua wutie me sa mede e den na obi ehu wo bisa wo ho ese wabra bo a wo bo no e den na obi ehu wo ho obo din obeka se wo ye nipa papa ana wo nye wo ye sisifo e den na nipa hu fa me de na nipa hu me fa no e na me de ni je ene ahosepe e kama se wa kire wo awutie se me no kredie me ni motie me do enti ade pa bi etwam age me mpe ye de bre me amen edna masisi adan akese bebre me work as 35 omo de ma fa omo kura e na omo amene ma bom yi ma me nso ya about 30 enti me ni pa be about 60 na ye adwuma na ma adwuma me ye ne so ye ma ne ye fe se wo be hwe me hardware na maye me ton dan ho ne ma me se ma me wura ho no me kan se ahade enye hardware adwosu san se hardware ye wo office e condition wo ho dining hall fridge nya de ade wo ba kotade a wo ba bia wo betena as a customer wo ba se unkwala nyina e wo uniform outdoor teams as abro chirinsa no na no nsusu ano e se Ghana fo nya san ye hardware no ne abrabo na me kan se me de me ye made a me ye nsoronko no obu wo ha onya ne mfa so a ne nko a na edi
na wo customer na metade ama wo obey den wo nya sa amfa so unya aden na wo nwe ne ho se wono ne waboa me ama atomade amen ne nanka me han obi store dan se me han store dan odi me han store dan bi me tu afiri mu enti nipa ko a wo boa me ama medu ba bi a medu me to konwa papa oba betena so onipa na wo boa me ama medu se me to dispenser come de wa no so free oba ba bi a sabi wo be ye wo ho yie e kan me ko arena sabi atiefo ade enchin ye wo pay esisi wo o pese ojon so kakra eja o ka ontoma hata ho nchan bi ya wa no okro no na me hwe no onyamfo wi a wa be hwe agu gatam na ye maniwu enti mra minya ba bi tan misisi washrooms ba bi a ye siesie ye ho ko pese ko ye ho yi a obeko bebre utwa ni benkum ebi ni o fa ni fa ebi ni na ma ye so kama ma mintwa no sa Abrempong the best in the east Yeboahguest adoma chede ni bi ameka onyame adoma chede a ode manipa no gift odi adoma chede eno de me ntimi nka nyame asem obi bisa me ntimi nyi ano agi nyame nkuto no nim ne a odua wo mi mu eba wi ase me destiny no ne a onyame ma brabo onyame hyehyɛ ma me no gift nko amen gift enema bebre de wo mi mu me wo the gift the heart of giving ni nyina me hu nipa mobo nipa hu hia me do nipa na me ni bebre so na me do nipa enti sa na ema na maya onyame ahwe hu me mobo a wo de me aduru ebe wadri sa ne omana na owura ire Felicity Ansong owura KOFI Ansong Council of State member mesaka se enyanwanwa so ka afutufu a omutu mampanifo the embodiment of a president the soul and the heart of the nation oman bia mampani no ono ye omanity oman na ho den oman sunsun into ohiomo adwumu do eno metimatu nufo into oman bia bekoso ahwe na afutufu na enye menwanwa se ye maami ene ware owura KOFI Ansong a woye futufu de mampani abedwaku a omane mampani fa adwen wo man chechire no odimo akotine bi na me de nanum nsem ahyem nkuran bebre me de me maame aprekope ti menene nam no obuo ne ani dia me wo ma ne ntimi nyu obi a me frefre no nanso biri bi a me ben no okasa bi a manfa abakwa yunum ko dudie na mafa de ato me kotodwam se ne Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH me nso metimi yo bibi kakra ama me nsakoma no ama fufu nya bi dia na maame we edimo akotine bi papa hardware no dan ho nyoma epono nsafoa nadoa inches ne ade menu nyina te Ghana ha emmea ye ton sa ade no unko ho se ye di ho ni ne die ni demu sonko the whole Ghana. I'm telling you enunti ehye unkuran say education is very good because o masu anya oboa me ma me tani manyina kuta na masters kuta doctor we say chese ho masu ye na se bia wutie mu aboabo manso akroso asubua odan akwatia kade emmea nyina na wutira anye yi ni anfo anko school anko anima ma masters ne PhD ne de ka ho a enkire se we useless never adoma chede onyame de adomo no ye ma me kasa hyase no di tu dwa se hwehwe na wo hwehwe na unhu a onso ba yo Abrempong na daachi bi no ye pa Abrempong no makasa wa henkan 93.3 FM so a ababedu aboboa no enche ye beba for our last segment ye bebusa ne say obra kwantuo ya wakan fefefe na brabo edubiri bia ohia ohaw bi bibi ba ye twitwitwi na brabom na ebu na bam ehye ne den na waso ye ma ebisua ede afrim ayem bia obra kwantuo no bibi ebebo mu a wani tu town kakra no de odi ebi bo mu pa eno de me nhye dan hu wiase obi a obobra osime de abrabo ni nyina kosa mameda menya hunu bi se bi ebi wo ba bi dia o how de ye fa bi mu pa e de che se eno na mdi kan se ba bi a na me fi no na me fi akura ase na me kun fi ku eno o ware me de me ba nkan nti oba e na mani atan e betan ye kakra ba bi a me we na ma ye madwuma me wo me restaurant me wo me catering services fe a me ye madwuma
me bo me bra kama me wo school for me church o made ya ware me de me abankran me ba ye mani atan okura se ni sabi me ma kuromu da me aba ha akọ abako kakra se me metena mu da e na ye de me abetena kuromu na ye betena mu no ye ko han dan wo odoko edan a ye ko han ye no ye han dan ba bi kakra de che se medwuma na me ye na ye flat a meti nua ne ho adwuma ma ye betena ho me so me be ba sabi na me papa ebibi wo nsem kakra nti yie ansa na me ware afede me bedru nkra no na enye saa na tie e de sa ka me ni me kurumie no ono ye teaching assistant me so me yakwara baby a me de ama me se me be ye adwuma no ma shase ye ko ni adwuma ye fa ka bi ye friend king of kings omo anyi kakra omo ni free no omo nim the worst ever trotro or parking nipa papa as a sadi ai now here so be a me timi krom papa ye building contractor or workers me tena ka mu kwa sorry ko baby a me do be so trotro ya parking me ba ye si de ye nya nika na ye fa trotro na me ya asthmatic asthma san wo me so na wugina mu e de wo kokrom de wo ba na e den kakra man afi ni na ma abrabo ne ye den na ewu bi same amani tan ye pa ne say ye bedru ye no sans me ye Pentecost ni ye de dru ba bi a ya sore na edi kan hwehwe me koyi me ho edi ba bi nyina me kire ne ameye e ho so de ayefro ne din to de ene anye kura wo nya adwuma ye o se ya ma adwuma odi me agye me nwuma me hyehye kama me ye fia na me ye wi a ye de me ne ma beko ye fie wura ba besrae oba ya o se madam eduane die untimi no wa hasa o eduane no de dabi be se o ba fitanhia o de nkran kra mente me ne sanene o ba fitanhia o be se mi fie eduane de me ma wo no wa ha mi fie be se dabi madam untimi no eduane wa ha mpache enne de wa no awie eno eduane wa ha biem me so madwuma no baju sika me ejuma eduane na me no anti na asabi yesu ama nipa mienu ya beje edan te sese na se wo mama nya adwuma ya me den ansa ne se me beba no me papa mankrofo kan ye ho esa ma adwuma nti ne abehwehwe ba bi nyina metimi aye ma adwuma na se mi kunu de owo na adwuma e wona legon na me mami eduane a me titi nyina odi me ho wo so so atrim na atofom esenyehwe Ewurade a wode me baaye menim se wo ka me ho me de me ginya me di me paake me ne me nyina na areho ahye me ma me sunya kopim se me wie na me de call program na se me obi nso me di me ho ne wo ba fi okra wo hu se ye ade te sa wo ba no hwese na me ye me ne ma senye wiase ohaw na wo ho a anka na me nyo haw me ko baaye am betena fi me sunye isu ami ifisi e wo me nsu bida kafra me rehoye na me kunu kwadwuma oba me bo na ma ne wo senye hwie me ma nso de ade ba akwa wo mo ene wo mu kunu anhye ne wo makuku o ma ba mu ntamu dabi o se ma hwe hawo he ne wasua ne wo mu ne wadwen sa anye yie kura na ese wo kofie kakra ne ekoya me na wo beko ama wanya adwuma ye obi amaboabo me ho se me betena nkran me den masako me fere kora odi minti me nko me kwa wale anyime na maba anyime na maba nti dane de odi na ya reho se mama me kakra ye tutu ye nti me kwa asore me kobo mpinifo na ma ne yese asem a atumi ni ne unim se asore nso de ene o mu hu se obi abo ho modin a sisi ya ne ye hu mobo obi se bra me dan ye ha beno awo wow nti many time kakra e de chese na ma boka nema amaye o hwaye me set up awie na set me back se me sign kobo e ka biem afi na me sori anya adwuma menye hwe na me te ho kwa de twen se metimi asiesie sa nso me nkita bebre sa
eye kakra bi na edija me kwan e de me ba ye kan we ya ifra na ya chiche wo ne ma kakra e na me de ba ye bebo bra e de abeye me set up si amount to me na me nyina ma boka afi ya ma no aduane ba akopɛ me e ka ma bo me nu ba bia na abo me reho ye e ya bamubuyo e ya bamubuo pa eno so ne ameka si so ne se onipa wo bo bra abrabɔ te sakola wa hwe ase wo hwe ase se bim sorry na ho sorry me hwe ase sa mere na ma hwe ase se me ma reho ka me na ma bamubu ye pa anka ene wu me te sese ne a hu me na nso wo bo bra na wo hwe ase a sorry nti me hwe ase na nso me de ahokeka sorry ye na kakra Odi-Ahenkan 93.3 FM, the best in the East. Na fe wo nye hwe wo te hokwa uni adwuma ye na wo sori anu bi ya bra kakra na de atoduane edidie e ma me reho ye pa yi na so Ewurade adom o turn me life around e ma me san adwen ko manim e na me tu anamon fufuro. Wonderful. Ma when you finish do 62 years. Looking at generation ya baba 2 we so money afufuro bebre edima kwetino. Wo hwe ya bra boni asetena nyoma ye ya. Ye nyoma nte se mo mra mo sisu no. Na wo hwe obra kwantu amrante ma ba yetu ya. Eden ne ya ebema na si yensu yi kura na ye bebe mo. Asese di odine wo ka no eye no kure. Ye mrante na asem ne de asem kese pa da online eso. Esese ye nya mrema ye mrante. Ewo baabi bia wo bia wo no ese wo fato ho so se wo betenete mrante na mabawa. Omo no ekwan omo pese omo faso no eye sronkokura free ye dem. Ekure. Eye different kra. Ene ye de no de ene ne nko baabi a omo pese omo abrabo ne ye hyew. Se ya no makohwe ase bokwam enti esese ye nya mrante ne kasa kire enti se wo ya brante wo ya baba wa na wutie mia ne ameka kire wo ne se bo obra ne boko abrabo nyem pepre ho enye mri boko wo de wa hwa ka akora wo ka na wunya accident a se wo ka ne boko a wunya accident na yete sese ne na wo ka no mrika nso a wo kɔ no unya accident asa America no accident na obenya nti sa na obratie mrantie maba wa mutie me srem wo ni die mu ye nim sam akɔ school ensimu ni die na akomonim na nso mo maame no mo papa mu ya ye wo mu ya ye ntimi ankɔ enuru baabi a modre ye na yetimi ahwɛ mama beduru sa nti na kyerɛ sɛ bibi wo ye mu nti na etimi ewo mu a yetimi ahwɛ mama beduru nti mo mfa mu school kɔ no ensisi ye ma animu bebre ma mo nye ne ma enye mo nto mo bo ase e wa brabom ne a wo pese wo ye bia no ye na ye ne yie na sua na ye ne kakra na tie afutuo tie entra woto so ko nipa wo nimdie ho monko bisanya nsamfiri won nkyɛn monko bisa o de okoka wo ha o kyerɛ obia yes o be koka wo ha na momo kota baabi se aduro wa aduro bi ni baabi a aduro ne ye wankasa wo bra wo bo ye nto ye bo ase na ye ntie mpanifu afutuo ye ma ye futuo ye guide ye kakra ye nso ye fa ye ngoma na momoma kosuesua no enka ye mpanifu na adwen na wo mo wo ne ho na mo fa mo abraboboko mo bone sa ebesimu ye se mo bone sa ebesimu ye eno ne afutuo a ye ma me Felicity Ansong Odi-Ahenkan Kwame no kwan se on Abrempong Anamom Tuo eye futu eye kasakire tina program de bia me ka se uti a fa pen ne paper chotro bitu start to anamo hye bibia se ono o shase from a humble beginning enkoko odi ni dwa osom osone mamem osone papam osom asofo oye ni peye otinenim enne ono atene ne se aduasa menu ka che wiase nya se de nyame aye ni ope oda nyame ase owo ne mma oni ku oni busua oni adwuma enipa 64 eno no 60 over enene omo na adwuma ma bosume so mo ni da so se omensa ebekoma no adwuma wo sha ase krachi se o tata customers se ntwaye se de wo mfa ni die ma omo no bi di dwai ntwaye ono tie ni kasema wadwe hu se omo maboa no
mo be di dwa on nchen na adwuma matumpo no so mo ba no shop a mo ba no officer e so me comfortable to make it a comfortable place for bibi obeba oni no aba be di dwa. These are all business tips anka be ku school enu akusua ye ma me de ache ye kwa tie na fa bi tu kotodwem na fa bi tu trim na start tu ho na mo gidie ma pase Kristo nti ebesu ye. Finally me come ma me ho na sem utwa to peso oka e de kire ahenkan 93.3 FM ye tiefo no onfentu dwa ma ene de abese wo bre fa chen afi wa sem utwa to a wo de be ma ye ne ye tiefo zense ensem a wo de ma ye ne die kenten ma na me mum de ma hank ma ye me ho masa bi sua de foforo e de aka kakra wo de ma me dadaada no te dien na wo de gya ye tiefo. Yo, Ahenkan FM 4. Emu nyina asem nya abotre na matie yen. Afi nso mechia ma sorry for Tesano Baptist Church mechia mo. Ebi wa bo mechia me kunu, ebi wo ho mechia wo mu nyina Tesano for mechia mo. Me kunu ene me mba, me nuano ene me nkwara itimi nchen wo fie nyina me do mu nyina se wo sompa wo de som mechia wo mu nyina. Afi masem a me di gya mo kra ene se obia sese watie me ende nsem amakan mesre wo bebre se wo be fa nsem no wo be transe senekete na yiyi mu aba na ehia won na fa bo bra afa mu station nso ayabie e de amamun mesre mo bebre muntie odi de memetie no ena mehunu ne ewo nimu ansa na meba bedi nachi enti muntie na ensem efi station mo be no mo fanye mo ho adwuma afa mutie ano ne be ma na yekese sese ni amowo no aboabofo ne mo wono no obi na adi manim no abobra na de aba bisa ho se wonso de bra na wo bebo ni ayede abrem no momwa ema station entim na nye kese na yesan frɛ ya na yetimi aba na ya beboa mo ama mo nso mabrabo nyina akonanim obia ene wutie me abrabo pa de ehia ma odipa moma onyame ontena mu na ka kire urade se hyira me na bie bani na bie maso na tutuma na mo ma me esan so mo onyame kwan no bie wani na obie waso no tutu wa na mo de mawo a ne a ohwehwe bia ebesi wie medamase bebre se motie me awie obia watie me bia me nyankof pon odomfo ne mo bruhunfo agya a ode na dom ene ne mo bruhu adom me na ode me yedru ba bi a medri asem keke program keke awatie sa nyame no onnom na onhyirawo na oma ensiwie medamu nyina se semotie me. Amen. Ahenkan 93.3 FM Abrempong Anamom Tuo, the best radio content. Metiswale meni aje na mekra Kwame edie huisi ewo de mu esanse sebe ni media anke nipa bi ba ko tue sika kope no penifo bi amom ho kwan ama ye ben ma omo de che free a omo nye sempoa omo nye teku. Programme edi Kwame sifa kan abro. Programme di honorable Boachaja akwa abro. Programme di Reverend KOFI, the triple Olympians or the Nabro. Programme edi Apostle Kojusafo Nanama McBrown Dankwe Yeboah. These are gurus in their own way. Senya Abrempong Anamom Tuo enka unti programme. Nyame adom ene ye mame Felicity Ansong from a humble beginning. Nyankopon hyira no ameno no so abeye Abrempong. Ye gina programme so adanase. So man ho kwan na ye ben no na ensema mu duru ensema hyeni pankran ensema ehye wodene one ya che menu abema menu aba enka achi o abrabo na ko na wo 93.3 FM the best in the east YEBOAH aboabo eye enso ko tapia camp Monday to Sunday a empabo hu na ambo no emfa ewe se wo kentene ho na wo ye bibi na de wo ye no onyame ahyira so na so abapa nyankopon adoma ye woni dasene every Friday enumri no nson kopem no nkron Abrempong Anamom Tuo twepen twebook na TV nyame be hyira. Thank you so much technician on duty Billy ene mamwo adwuma mu nyina nso nyame enka mo medin di Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH Ghana's international killer abobonia mama dasene. Thank you. Me maka kire me ho se daachi meye ni petitiru meyire me ho abobra pa aye bibi sonko abaye Abrempong daachi na won so
mo akwada wonyini obeto kan wonama na obisa kwababo enti tie Abrempong Anamom Tuo Abrempong Anamom Tuo ye dwumadi a yede aba ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumre no so kwasi no nwoche Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH ani nipa titu nipa kase a wo mo ye bibi papa gidi abaye titu Abrempong na enu nti wo bia pe o mabrabo mu nsamatie no betwetwe komo ebi ti sempanimfu a o mabedi o man so pen mrahye bedwafo akuafo ensentwafo akase asofo magidi nom abetwetwe nkomo Abrempong Anamom Tuo ebehye mebunu nkran hye mebunu den se daachi obetimi aye kase abaye Abrempong enti hyane nso eya henkan 93.3 FM so efiada bia nwumra no so kosi no nwotwe Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH akwadawye so awahunu ne nsa hohoro nti wane mpanimfo to nsadedie no wono no wotena dwam Abrempong Anamom Tuo yanam sa dwumadie so behye mebunu nkran hye mebunu den se wonyiri won wo mo bra papa na daachi wobeye nipa kase wobeba abaye Abrempong kai eya ahenkan 93.3 FM so efiada bia anwumra no so kosi anwumra no nwotwe Ayano kwasem yane yamami wakabebre ana di akyere ne anwumre yi wama ya nhyira na wotwe ne kwana wie yi wama ya nyansam bi de agu ye ntirima yede bebo ye bra mame Felicity Ansong nyankopon enhyira bebre na enane medika ka chose bre no ha esua papa etu abedika bo awura mu bia na ye fawo ene kakra wibi ene ye betimi afa ho ne montibomaden na ewura mu 0201 944-485 mo mamu ajo na anwumre otini ba bia gasa free ofrefo adikan gosina ntechi na poma yede nyakopon ase wadaro ma yakwa entantem yo mamu wakati wa yade na nikasa emu nyina no tetu flash ye no ni papa eboa no e wo kasa na nemri hwan e wo kwa ware wo ba wo kwa ware mo ware wi no kon ni ko be ya papa bi kama no se ji papa ko ko ngani si ha obeden ene wo fi bi kakra ase enti e be se awofo no nti ye ma no e ko be bi na mo mo ni mo wa kakra ni fo yi tu nkun kwaso pami papa boaro papa boaro e she ko pa maniska nti e klasi yate yesu yeda wase bebre yankopon enhyira obetimi abo awuramu 0201944841 mamu ajo enanwumre oh kafra mamu ajo enanwumre odini ba bia kasa free Bajamide brother Richard Machas brother Richard wada roma yankoi yo enanwumre ye checho bibia mo bia lajo kan say am say ya ma me Felicity Ansong ansa kasa bebre ata kasa nyina so eye futuo e wo kwanya obefa so dia bobra wo ye wadwuma nso a e wo se odwen nia e wo wanim se jana wo ye no se bibidu na se ni ho a e den na bi se anemu ana se adwuma no se san kakra be ma e den na won so betu ya se ma e be ma adwuma no e gina ni e gina tembia no wadwuma no engina faako yo em say ma me wakasa bebre na me de ma fa me de e meso obi biara nso say ma me kasa wakasa no yemfa na yensem mo ye bra em tin nyina ntwanfo nyina ewie abotre mo yesu yada wasi bebre nyakopon enhyira wo bebre 0201944841 ana 0554820910 afrefo na ne yemfa dodo enti no obowurama na yede wo asoso entem eso pre na wuramu entem na ye kwa no ene no ha nyagro ampaya ebedwa na Facebook no wose yaw eye Philippi odi wenso se nana Cindy amen nyakopon enhyira ensema wodo a oka edi kire ne afantu anamon wenso eye asem pena Samuel Odi
yate Bernard ezo just was share life any free contact sentimental yate na we na opanyin na kire mu say we ma me no nyansa no sabi say nyansa no abusu say tam and was sade ma yesa na say adwumadie we no aha mo amanya akwanya nti no yesa bebo ni biem ai Odi, thank you very much when so every ohene Michael on so the boss wow my man akasem bebre some papa same so say thank you ma'am yate mensa otabosi odi oti yate Joyce Hassan say what an aware some advice all right yate Boadu Prince and also so bo odi abaso pa so di dwumade we and so etimi ede aba Kofi Otro also so da mpanyfo a wonam kofa dwumade ede ba ye ase Florence Echampon one also so bo mpanyfo abaso pa Solomon Opoku ede ba ye abena ba ke ede ba ye Anthony Apia Arisima my brother nya ye be de mekan no ne no ye ntwintwan ye na assistance ye was something new something special ede mamo party no ye de afrafo ni nyina ebesia wa ubo awuram ene wa wotimi afra ye nyina ye na masemo amoje bre na mutie ye nyina no taxi drivers for obi biara wotie dwumadi Nyankopon enhia no na ya sere de wotie ye no fa bobra no se de se na efata ne ntimi emwa wankasa wa brabo ka ne se ne so se fie de bia no non so kopem no nwotwe anya de dwumade aba wa kwan mu Odi-Ahenkan Kwame YEBOAH atimkwana na onum bremu club bondu ade international bozege ma ono na dwumade no esi ne kon eso to ono twetwe nkomo kama ede ema mo sade munim no na afi aboafo nso ewo fia no no Kwame Asante ede ye na akwa social media handles no Facebook na afi YouTube Billyman enso so eka technician no mo nyina eboa na Grover mo nyina adawroma no mo eka boma ye de dwumade no enso ede ebrewo na mekono ena medi wuja owura bia wonte ne nsa no wada nene o nsa no noma bia obeyiri keche wa hanom enya agro DJ Toxic enam dini jamo enenya fish na wa be fili gbanze o ba bebre on nsem o de besomo medin ede adwen panyene Kofi mensa dwene papa na papa enti wanim kan nyame adoma dasane ye wo Abrempong Anamom Tuo onipa ofro ede ne mamo